Ei! Ei! Paul, ɛhe na ofiri baeɛ? Brɛman Asikuma. Ɛna Twɛsonte, Paul, ofiri ayɛ a wabɛte atɔ mu. Kwaa! Order in court. Piaw. Agya Twɛsonte, ɛte sɛn? Pakyɛ yo. Abrampa ahwɛ so asɔ ne mic no. Mepaakyɛ woba show yi so ɛwɔ Bible kuro a na bibifoɔ kɔsua Schnapp, kasaprɛko ne bodua apɛ deɛ. Pakyɛ mpɛ Bible. Kɔnyɛ asɔre. Pakyɛ nkɔ Pentecost. Sons of God. Na adɛn na ɛyɛ a mobɛgyeregyere mo ho sei? Wokɔ Pentecost da bɛn? Oh, Borɔno bɛɛ so deɛ. Pakyɛ wɔ station wɔ ha. Station. Sukuma station. Yo, osɔfo yɛfrɛ no sɛn? Osɔfo din de sɛn? Hey! Wonderful and beautiful name. Kwaku Twasumte Paul. Hey, wodi yi deɛ. Romantic. Yɛde woto wo nana ana? Dabi, ɛyɛ family name. Twasumte. Dagate. Ah, nti mo deɛ ɛba mo ne yɛka sɛ wopɛ Twasumtefoɔ abusua a. Ah, ɛyɛ agya Twasumte. Pagya wo Bible. Pagya. Bɔ wo din. Ɛyɛ me Kwaku Twasumte Paul. Ɛyɛ me Kwaku Twasumte Paul. Ma ɔne so ne yɛnte deɛ woka no. Ɛyɛ me Kwaku Twasumte Paul. Mekura Bible. Nkita Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni ntorɔ. Menni ntorɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. Eo, asɛm bɛn? Fa to hɔ. Mpakyɛw, eh, ne me wɔ sɛwi, ne me yɛ adwuma wɔ, me dɔ koko me yɛ kuyani. Nhwɛsoɔ. Pasɛ, dɛ, eh, nti 2016 menya accident ɛwɔ hɔ, me ne me wife no wɔ yɛ, yɛfrɛ hɔ Esem, Bia district. Nti menya accident no, akyimakyi me aa na mbɛsen ɛkɔ Accra ne mu wɔ Korle Bu. Ɛna ewu ma na afei Na mo firi wo ne oyere na asɛm wɔ nsahwisɛm. Ɛɛ, yɛntwa. A mo yɛ deɛn? Ne yɛ yɛ dɔ koko. Ɛhɛn. Nti nti ɛyɛ dɛn na accident ne baeɛ? Ɛɛ me kɔɔ m'afuo baako ɛwɔ Adwofia. Nti me ba no ɛna me nya saa accident no. Kaa na moto? Ɛyɛ moto. Na wo na wotwi? Daabi, obi na faa me. Nti kaa na ɛbɛbɔɔ mo anaa? Ɛɛ daabi daabi. Ɔno ara na ɛde kɔhwee hɔ? Ɛɛ. Okay. Nti menya accident no m'akyi me nti me me mfuo no a mewɔ nyinaa metontɔneeɛ. M'agyapadeɛ a mewɔ biara metontɔneeɛ. In fact, ne mede kyini ara na mebɛtena Korle-Bu. Nti wɔn hwɛ me ara amanfoɔ Na ɛdeɛ na ɛha wo? Because ne me nsa no sisi a me ne wo kasa koraa mete pains. Wohu sɛ ɛyi firi ha sei. Wei ne yi firi. Nti Na pɛtɛse no da bɛn na abɛgyaa no? Ɔne ɛpo ma menim no. Wo wura ha nyinaa yɛ ho kyere yɛn. Adɛn? Twasunte Paul, da bɛn na abɛgya pɛtɛse a wotwa yɛ brɛdi sei? Ɛ momfrɛ Grofa anaa Lɔse mma yɛn na ɔntena ase kakra. Na nyɛ sɛ ɔbɛsɔre ne mapo. Adɛn? Adɛn? Obi a wo nsa baako yɛ wo ya. Mebusam na ɔka ɔsɛ apakyɛ wo n'ase nsɛ woka bususɛm nwene wo. Wo nsa baako a twonkoladze no apɛtɛse ɛna ade ayɛ w'abrabɔ. Hwɛ apɛtɛhye paa wode profuse. Abrampa, mo nso ayɛ sinima yɛ. Na nyɛ sɛ ɔbɛsɔre na nipa wu. Twɛ so nte, tena ha. Yɛdi asɔ te se. Ɛde adea. Yɛnkɔ na dɔkta. Yo, ɔbaa yɛkyia wo de w'atiefoɔ. Saa berɛ yi Dɔkta Grofer atena ase. Yɛtena ase a miniti du pɛ yɛreba abɛsua nipadua no ho asɛm. Na ɛnnɛ adeɛ a yɛbɛsua afa numbness. Wowɔ hɔ a na wo nsa ne wo nan na ayɛ wo titiritii. Ɛba saa a ɛdeɛn na woyɛ? Mhm, ɛna ɛyɛ dɛn? Mpakyɛw. Mese da bɛn na abɛgya apɛtɛse no nom? Oh, ma. Nka m'anim bɛkura sɛ wohwɛ m'anim kora bɛhu. Wotoa nom no wonom nsa. Ɛma me mpam mfiri kɔɔto ha. Nnipa a bɛtena ho twa yɛ berɛ deɛ anaa ɛnora deɛ. Ɛnora deɛ na ɛgyina mu. Ah. Twa so nte. Ɛnora deɛ na ɛwɔ mu anaa? Ɛnora deɛ wonom bi ɛnɛ deɛ wonom bi. Eti deɛ yɛte no ɛyɛ ɛnora deɛ anaa anaa ɛgyina w'ataadeɛ no mu. Sese wo yere ne wo ba no wɔ he? Pakyɛ ɔmo wɔ manso bɔɔde ase nnora kɔ a mene na ɛbaeɛ. Manso he? Bɔɔde ase. Wo ba no wo ma no nso yɛ sɛn? Ɔmo yɛ two. Panin wɔ sɛn? Panyin wɔ 7 years. Na ketewa no? Ketewa no wɔ 2 years afei na ɔkɔ 3 years. Sese ba a baeɛ nyɛ wo dɛn? Pakyɛw, ban ban nyinaa ayɛ sɛ adwuma no a na meyɛ no sisi a aban foforɔ ba ayɛ sɛ wɔn ayi yɛn nyinaa di. Bra bra fa sɛ bi a bɛhyɛ aban. Wo mu nsa yɛ wo ya. Ɛde adwuma na na woyɛ aban aba a wayi wadi. Ayi agric. Na ɔyɛ dɛn? Na agric yɛ ne yɛ ɛyɛ field assistant. Nti na woyɛ dɛn? Ɔna meka field assistant wɔn a wɔtwa kokoo no. Wo nsa no a ɛnyɛ no deɛ na ade kɔtwa kokoo? Aho yɛ wɔn a wɔtwa ɛna yɛka abɔres aduro. Moyɛ deɛn? Abɔres na yɛyɛ ka. Yɛwɔ mu a mutwa. Wo nsa yɛ ɔyɛ nyina wotumi de yɛ adwuma. Oh. Mebusa w'asɛm gyae oh oh no. Metumi de yɛ adwuma. Ti da bɛn na yɛyi w'adi? Oh, me sɛ yɛto ɛbɛn mo ka sɛ wɔmɛfrɛ bɛsi ne out na ɔma mfrɛ yɛ bi. Ɛyɛ the whole Ghana. Na moyɛ adwuma no wɔ yi? Ɔno ɔna mo fa me de ba sukuma. Na Accra. Ɔmo fa wo he? Accra. Nyɛ wo na wo si na wɔ sahwi. Ɛna meka sɛ deɛ ne meyɛ kuku wɔ hɔ ne mepiraeɛ nti yaresɛm na mɛpie mu ɔnkran nti hɔ na obi hu me na mede lɛta kɔma nti akra na na woyɛ saa kua na akra na afuo bɛ na yɛfaa me na yɛde me kɔɔ central region sukuma sukuma no nti ɛhɔ na na woyɛ saa adwuma no na wo nsa yi a wo sɛ ɛyɛ wo yɛ yi a wote pain mu yi woyɛ dɛn na na woyɛ adwuma no oh ne meyɛ mekɔ wode yɛ Mede me nsa nimfa. Kyɛ nti obu ahɛ. Ka nokorɛ na obi wɔ hɔ a yɛmmoa wo. Oh, letter ne wa. Obi enu a wo nsa wei a ehwan a wo kora wo ba a waso wɔbɛfa wo sɛ bɛyɛ adwuma. Ɛna meka sɛ ɛyɛ ani. Sɛ bi a wowɔ adwuma no mu mpo na accident ne ba a yɛ deɛ a na sɛ wo yaafoɔ sei obi enu wɔbɛfa wo adwuma mu. Sɛ wonka nokorɛ a bɛpam wo ama wakɔ. Krataa mede aba koko krataa mede aba sɛ ɛwɔ yi. Ɛwɔ ɛwɔ baagi mu. Mami yi na mo sɛ ɛwɔ baagi mu. Kɔyi brɛ ne ɛhwɛ da yi wadi no. Why? Kɔyi bra. Abrampa, kɔto nte ho wɔ first case no. Hey, yɛnya adwuma yɛ bɛhyia nsɛm o. Pɛsunte pɔ. 2nd October 2023 ɛde kɔsi 31st March 2024. Eti nyɛ this year koraa. Nti na yɛn to aba koraa. Eti aban baa yɛ na wabɛpam wo a ɛde asɛm. Dabi o, deɛ mi nkyɛn sɛ. Mo ba a mo nka nokorɛ na ɛwɔ mu Dabi, nkyerɛ yɛn. ma mi nkyerɛ o. Mo nka nokorɛ nkyerɛ yɛn. Tie ma mi nkyerɛ o, mo fa yɛ a yɛ nyɛ permanent. 6 months bia no ma renew, 6 months bia no ma renew. Ahan. Ahan. Nti mpakyɛ, mpakyɛ ɔma haw ne sɛ, ayɛ sɛ meyɛ kakra me a me mede kɔɔ yɛ mede matumi atɔ fridge baako baa mepɛ mmoa de afa nneɛma. Obi esukuma obi ma yɛ kiosk ba nipa no sɛ ɔgye 2 months Kɔfa advance. yere bra na sɛ mmoa koraa wo yɛmfa sika nhyɛ wo nsam sɛdeɛ wonom nsa no yɛmfa sika ama no amfa nkɔpo eti sɛ w'ani abere a kɔfa wo yere no na wo ne wo yere no next week ɛbena da Da mɛfa no na ɔsɛ kyena na ɔsɛ kyena ɔbɛba. Ɔkyena yɛnya kwan ɔkyena w'asɛm ka yɛntumi mɛdi twɛso ntam yɛn so woakɔ nhyira pɛ ɔfa Kofi Gyima program so. Ɛɛ ɔno me nsa mu program na mede kɔɔ yɛ. Yima salami wate sɛ wate wate asɛm na meka no. Me nsa ne program no. Me se woakɔ nhyira ɔfa Kofi Gyima nkoa ne program so. Saa atwa so nta yi ɛyɛ popular name da nhyira. Yeah. Ɛna wasan de abɛtena saa deɛ no a mode nam no format no. Ɔno ma ɔma ma me sika o. Anyɛ sika nti na mede kɔɔ yɛ. Ɛdeɛ na de kɔɔ yɛ. Anyɛ sika nti na mede kɔɔ yɛ. Ne eduabɔ bi asɛm wɔ mu ɛfa afuo no ho. Mese me amada so a me mete ano. So ɔyɛ w'adwene sɛ wode adwene kɛseɛ ba me so a wobɛkɔ no ne bɔw to wane me saa tam ɔfa Kofi Gyima o ɛwɔ nhyira a ɔyɛ wiase mu nsɛm ɛna wokɔɔ hɔ Wo kuro yi ara nsa kuro yi ala a wo se John Mahama na abɛpam wo firi adwuma mu a woboa yi. Wo w'adwuma bɔ wo 2004 koraa yɛ nto aba. Wo baayɛ a wo se aban na apam wo. Apam wo da bɛn? Wanka wuri ni w'asɛm. Wo se aban ba yɛ yapam mo. Yapam yɛ yi w'adi. Yɛ a mo nka nokorɛ. Eti agya Twasinte ne korakora. Ne korakora no ana mpakyɛw baabi a ne mete dan na ɛwɔ mu no. Yɛnsan ha da ama ho. Ka na wu. Ama yi sɛ adwuma no. Agya, sɔre wa tena ha. Twɛso nte tena ha, tena ha. Sɔre tena ase, tena ha. Mese mo a mo deɛ mo se mo yaleɛ kakra bɔ mo na mo de nenam radio station to radio sɛ kame ama da so anko a Ka mo nnwuma bɛba awieeɛ sɛ. Na obi wɔ hɔ a ɔno no, ebi ɛmfa ne ho. Na me deɛ fa me ho. Me ɔfa Kofi Gyima tam. Sɛ me wɔfa ɔfa Kofi Gyima etie me a. Edin wei yɛ popular name. Twa so ntaa da nhyira. Ɛna wasa wo yadeɛ. Yo, wo deɛ nya boterɛ. Mese kɔfa wo yere bra ɛbenada Nyame yɛ adom a kɔfa wo yere bra na yɛnyɛ wo yere interview na yɛnhwɛ w'abrabɔ no a wode ɛnam kura yi mu no. Yo, King George.